enuano ye mamakwaba say last week ye ka topic bia na ye witchcraft na sabri woman uti womunka Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory topic is for this week the works of the devil and na abefo juma way then wodi na abefo juma wodi ni say beye ye dia uwuram ana ekuo ana esomya wom wo ne awosom no ena wonwo ekuo no nhyehyei omwo ekuo no fariban onni ho kwan se obeka emu asem akire obi onni ho kwan se emu nkomo odi bekwa bonten anikan so because honhom asem ena wokon so wokon wo honhom mu entino befo no unya wuramu nso emfa wo se wo ye ne maame ne nua ne papa ne ahina o oyewa oyew osewa osew entino befo no de obai se womun hyehyei ye hyehyei won pa de papa o chenade waye bone o ye ne papa wakwa atia no o maniska wayawo no so ebia no yo hima ebia no yo oberma bonsam wo beye kunumu enti wo chen no I say you have insulted him enti to me gira so eyew to me gira so de sew enti no aha Rabboni Spiritual Research enso de obeti so bia wo nsuo ba obia wo beye bita no or the hobby bita aha spiritual clinic spiritual hospital ankasa enti ye mfire hu say before ne ha say den ne ha o ba Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory wankasa sa nyamani na obetu one de kodia ye oyare no bebi efiri no obehu ye wade ye be ya obehu before no obeche no aha ye che no bosun beye mamota motia genie agavio humfi humboni biara spirit biara na wankasa so obehu eho sai amen enti no ye koton kraba Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. A spiritual hospital and kasa. Yeah, according to Rabboni Spiritual Research, they will say, "Yeah, be brave kwa." Aye sunsum. And no go doctor to doctor, hospital to hospital. Obe kasa next kana ide. Asa ye de wadi tumo na kupon tumi kasa. Ene bo mpai manye ya ube yare. Efeni na ye. According to the spiritual world, onyame amaye ko hu yate yenim ene ye ka ho asem no say witchcraft power is a very dangerous. Yo, Rabboni Spiritual Hospital. Emma abamu. Nyame tumi no e da so eye du. Rabboni Spiritual Hospital 0208 599576 and 0278 977215. At Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, we stand for spiritual protection, healing, blessing, and total destiny restoration. Order for Rabboni Spiritual and Healing Center. Wakantanka TV so yawada na jubia. Bra nondu abodi kosi nondu mpemu. Yeah, that's it. So once when you bring auditie Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, our program we call it World Without End. We are here any na topic na yesu an last week no na witchcraft. Na say no the worst of witchcraft. Juma potia beye woka beye obi okuta bone fi a familiar spirit into Yankupon Kasaka and Wasem say, thou shalt not suffer a witch to live. Obaye before ye manon trase. And no before so Nedriane unim, so unim de different. Now be who now to say way or your before Nedriane and if you say a Juma warrior no more betrayal. On case of Benyomo, not what Danomo no una who saw mo, but a gogome. On case of a watch obey a dream you to me than in so close no share or shepe assessa. Se nipa na nkasa to me sisa dane aboa de ade oton ntoma ni biribia obetuma dane no sa na me pese hu entino waka obi a oyo befo a obefo yo obi a osayade won adwuma ne the worst of the devil is to destroy one so dane eginamua okisi okraman owo a one obema wo onu owo no beda ono ni owo no beda owo no ni wo ba beda se mu ye du befo ni edu a mu nyina oni mo beda oni aboa ne so ne mo beda saa na obeye mo busu ni nyina na ode yare atoto mo su maako ma mebi saa obai ne nan ahunu saa da asem a o se
yebe hwe mu no wa hospital 37 police hospital nyina yebe komra papa na maame ne ware no ababa ne ware no ababa no ne kunu no maame se ababa na abaji ne kunu obi okoware no enti no onte ase enti esese obu ne nan na sunsun no wayi ababa ne nan akose kuro bi ase di ase enfa duase ebi nso ho a ode nipa ne nan no akoma esuo bebre wo ho a nkrofo nan egugumu nkrofo ti nkrofo nsa nkrofo se nkrofo japade wo munshira wo musika befo nke se ne ba ne wo ne nua ne wo ne busuani ne wo ne yiri ne wo ne kunu ne wo otumi yi wo ba biara de kosie eye ne ono pe na ode foforo ayede abrew amawo a ebe ko etia wo ebe se wo unshira wani onyam eyinti na wachuro se ne oye bone ne fi obonsam ena saa obonsam no so ono ene abefo nyina agya atrofo nyina agya adesai nyina agya na wo se obefo ana obonsam baako ana unipa bonefo baako osai ade bebre enti sabiri enuanom awurade adwuma ode abesi ho eye Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory entrance se biribi nye wansa na wo se kai obofo wo mrante biri mu wansa na daboni nadu enti biribi ye wa enye se biribi nye wansa obekwa ware o obekwa adwuma obe biribi a o esese wo ye de obisa na ohwehwe nia odew ana ofiase dewe eye obonsam na obonsam na mfitiase no oye bone na bone na oye eno ne witchcraft bible no kromo ka so monti ase echi ye be kire mo bibliosarium sialomaticum, that is the word which was buka onyame tro ansa no bo so asase. Enti the Bible is called biblos a books ansa na di sembeba no ne ye book bi ho. Enti ye kosua fi Elehade Barim University Spiritual Research ansa no ye ka kire oni aye hu ni ate. Enti the word of God Bible no biblos no hintasem Genesis 3 it shows definitely clearly according to the spiritual research say Satan possess a witchcraft power. Sa owona Adam no mo hu ya ono mbekasai no enye nipa na emom enyo wonso na owo no enye se gina ho obonsam no wadane no wo because he has power, and every witchcraft is a person that has power of a familiar spirit. Entino juma unya bewura familiar spirit na ansa na obonsam onyame bon no ye pepepe no hu ye fe ne nyina ye pepepe. Also Lucifer was created in a perfect before iniquity was found in him. Entino obi nya befo a ne suban e different na se sa be yetumi witchcraft power no hu bon ni wura ni wi a waye nipa foforo abodi foforo una be hunu se unu ani o ma me ni hu no ba enso so nsum no tumi dane obema o tumi dane aboa o dane biribiara a ne botai ne nhyehyɛ ni se obesayade ade senkuto ana beye nso ekum enti Satan no ade senkuto ade ebesew no de ama ho na ne ebeye ne de ne watwe afuru ho enti obi be hyira okra otumi sɛn no obi na aboa wakopa adwuma ne yeye esese wo fa no asɛn no beye wo tumi a otumi yade wo ahwehwɛ wo TV sɛ na wo hwɛ ne nyina efi beye fo no mo yɛ sade ne nyina a ɔde bɛhwɛ wanamontu aware wadwuma obiribia oyɛ biara no na wɔyɛ den wɔhwɛ ɔyɛ agent obu ha wɔbɔ no pa yɛ obeya ɔyɛ driver yɛ obeya ɔka aeroplane yɛ obeya ɔyɛ footballer yɛ obeya ɔyɛ niama ho police for soldier for nurse for doctor for president ministers asofo from A to Z biribiara ɛwɔ wiase bia abɛfo wɔ nim krofo ena bi wo ho a ono ankasa tumi tu beye tumi yira o tumi fa solid rock mu odan watum otumi famu ye den ebam ena adwuma okọ no ba nyina se oye den obesai na sai ni se enhyira bi na eba ho ana onyame hyira onyame ma onyansa obehwe kwan a obefa so na wo wasai no teniye
Adam no wan fa aduana anse na anu na mum o kire on kwan wo mefa so wo bedi a wo be den wo bewu enti sa na befo be kire kwan a wo be fa so na wa sai wo nhira kwan a wo be fa so a wo be kum ho kwan a wo be fa so asai wo enti be tim na no ababa bi bai o yare den den o ti wa ai ne se kum ho ye be hwe no wo de na ma the spirit of death hina na de ne ko ma na ono ne fiefo enti befo no wo ade a obeye na ade ne kasa kire o ko general kwan so ko say ho the spirit of suicide ko ye o se ko bodwaman papa bi bai 74 years wakofa koda 3-4 years sa na befo no obekire o na wakoye na wo de ho akose oham enti no befo ye ade bi a eye hu na wo ho ya hometeo na jese Awurade Yesu Kristo nkuto eno nti no se nia osaya de no nia oye bone no ni okuta beye tumi ni obonsam enti obiara oyo befo bia no oye dade obonsamba unua kura obesi ebusuadan asai no obesi dan no na waye na muso wanya bi atra befo no ade na bobe onu benya bi mu obenya bi edi obenya ba bi a obeda enso se onu yo be hema wo sunsun na wo onka befo no ho usi dan na wagu nanim ase enti no enhire bi no obi no so beboa obi no so be biribi aboa wa na befo no why den wasai no o sai ni sa o sai na wo ansore ampa ba bi amfa ahwehwe Yesu Kristo echi kwan obehu se efede otake o provision wie se na otake Job onso otake ni niam nyina wie e na obetake ni nipadua nkasa e na efe Awurade kai se ne krade emfa onsanka amen. And to be the worst of the devil no and no na Yesu Kristo by titiri so be den obesai no and to nim now near your before you very careful now why no be catch me say ne fie wisi uni ho and na time when ni be ba ho so say eh madwuma say me niam ankoye anasa di nkoso na de kude wo be yo no ya de dawo and no nti na uba Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory also you may know the truth and the truth shall set you free. Efa abusum humbone ya to aduro ya ye obasabasa wako wo babi wo sensuo no abufrani ensuo ba wo so bia ye wo se doctor hu yare na che ya ma wo aduro a onuma ohun to bra Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory wo otoase na nsawam wo frɛ ye normal no bi ho a wo be ka ho ma 02085